Eugene Antwi, Member of Parliament for Subin Constituency, former Deputy Minister, Works and Housing. Honorable Eugene Antwi, yɛ mo akye anɔpa yi ba sompa. Yɛnua, yɛnua, ɔman mekyia wo ne wɔtiefoɔ nyinaa ne okuru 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 a moyɛ adwuma nnwuma yi. Na wo mpɔm te sɛn? Ɔ Nyame adom. Okay. Honorable, ɛnora moyɛ press conference ɛneɛ TV no so na wogyina yɛwura Kwame Anyimadu nkyɛn dendenden. Mo nsɛm nyinaa ne sɛ deɛ si wɔ ɛyɛ Soame no, mo ne nye ho na ɛnyɛ mo na ɛwɔ sɛ ɔmo de soboɔ no bɔ mo. The minister in charge of finance, road minister, ɛne aban no na ɛwɔ sɛ ɔmo etumi keka ɔmo ho. Asante mantam kasa no aduru baabi a ɛyɛ akame a sɛ ahwɛ yɛ a apathy ebepie mu ɔhanom no ɛbɛha adwen. Ɔmo mpɛsoa so deɛ, yɛhunu sɛ Subin deɛ, me hɔ na mewɔ, mɛtumi adi adanseɛ. Fante Nuta akwan ne Asafo akwan, ɛɛ ɛɛ Lobito nom ne ade akwan akane na yɛmfa hɔ koraa no, ne yɛnam hɔ. Mɛbɔ aba so sɛ wɔtu anamɔ no, wo nuanom bebree nso so esu paa kyɛ sɛ ahwɛ a ebɛtumi aha wɔn abatoɔ mu koraa de. Asɛm na woka. Ɔma sɛ yɛdi kan, mɛkyia tiefoɔ na makyia Asanteman so na makyia wɔn a ɛtie wɔ ewiase afa no nyinaa, na mɛdi kan de kyɛw pa kɛseɛ ama Asanteman ne NPP foɔ. Na kakra a mɛtumi aka wɔ asɛm no ho no sɛ yɛne president, yɛ Ashanti Caucus kɔhyia president mu, asɛm deɛ mentumi mfa nto dwa, na megye di sɛ yɛde president wie a, Asanteman ɛbɛte ho asɛm. Nsɛm titiriw mmienu a ne kɔka ɛyɛ projects a astall, menka sɛ yɛ abandoned, but astall because of financial constraints a sɛ yɛntua ho akɔntratafoɔ ka na wɔn ntumi nkɔ wie wɔn adwuma, ɛna IPEP project, saa 1 million equivalent, $1 million equivalent for every constituency project. So started from 2017 no, obi wɔ toilet na esi awie, ɛno nso yɛn hand over. Obi wɔ hɔ a ebi akɔsi asɔ ɛkɔyɛ biribi sɛ saa wɔn nyinaa ne president kɔ akɔhyia na yɛaka ho asɛm. Ɛya ɛfiri wiase ndasoɔ nti na mu bi ato aba, anidasoɔ na mu bi ato aba. Yɛ Asanteman, yɛhwɛ mmɔde mu Asanteman bɔɔ 2016 elections, yɛhwɛ mmɔde mu Asanteman bɔɔ 2020 elections a, obiara nim sɛ NPP aban bi a ɔda Asanteman bi di agorɔ no na ɔmpɛ NPP aban ayi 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 amanyɔkuo no yɛ aban no yi. Nti ɛda yi nyinaa akoma so na yɛ sɛ yɛ bɛtɛ saa mo ehunu sɛ yɛ bɛtɛ saa, nanso wopem na mpem a na ɛsɛ wosan kɔ akyi no. Yɛn nyinaa nim COVID ne nsɛsɛm akɔfa aba, kɔntratafoɔ ayɛ adwuma yi nti ɔmo ka ɛsɛ asɛm wokaa wo baabi a de kɔpem. Ɛno nti na yɛn akɔ afa ato ɛho so sɛ yɛne president yɛkɔ akɔhyia na saa nsɛm yi nyinaa no yɛ yɛ na di ɛho abobo, na ɔno nso wɔbɛka akyerɛ yɛn no, yɛbɛbɛto dwa, ɛfiri sɛ sɛnea no asi korɔ no, anhwɛ yi a yɛnte asɛmpa na party so Asante pare yɛn a asɛm ato yɛn dua nim sɛ Asante aba a yɛtoɔ no sɛ yɛanto saa aba no a, NPP ntumi nkyɛ sɛ bɛbreki no, yɛde di agorɔ. Ne mmom yɛnkɛ mu nto ɛyɛ na sisi a IMF foɔ no aba awie a ɔmo kɔɔ no, finance minister ɛba Monday, ɔba parliament ɛde ne mid-year review asa asa abɛpɛ sika kakra aka ho. Yɛbɛtietie ne nyinaa awie ne apogu sika no ma, na megye di sɛ akɔntafoɔ firi akwan so, wɔn a ɛyɛ adwuma wɔn agya nyinaa ne akɔntafoɔ ɛnto wɔn nka nyinaa no, wɔn bɛba. Na yɛka ne sei so no, na yɛsɛ ehu sɛ ɛkwan no so yɛayɛ bi sɛ na wɔka Subin ayɛ bi ɛsɛ 2018 yɛgye sika kakra efiri Deutsche Bank ɛwɔ Britain ɛde baa bɛyɛ saa Kumasi inner city roads nso a wɔka Subin asɛm ɔho ha. But n sɛ Kumasi no ɛnyɛ Subin nko a, n sɛ sɛ Kumasi na die n sɛ saa baabi yɛ tɛn nyinaa ama kuro wofiri so roundabout kɔ ɛɛ mu nyina, nipa te ɔbɛ Kumasi na ɛbɛdi dwa, ɛbɛyɛ adwuma. Wote fa ato nso a, nipa kwaa sɛ bi sɛ mete sɛ so nipa kwaa kɔsi Hwɛ yi ase. Esi ɔbɛ kurom bɛyɛ adwuma. Wote fa Mampɔnkwan mu a, nipa kwaa kɔsi Mampɔnten sɛ ɔbɛyɛ adwuma. Nti Kumasi bie ebie no so na yɛn nsɛm no yɛ dan ɛdɔɔso nti. Yɛakwan Kwabre West, ɛhɔ na mefiri. Me kurom ne me kurom ne Kwabre Baman. Ɛnso Kwabre West, yɛ kwan nyɛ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 . Me kwan mefa so kɔ me fie no, ɔman yɛ no sɛ wohu a, woka sɛ ah, obi a ɔdi two term ne two term MP ne deputy minister ofie kwan. Ɛnso yɛnim sɛ aban no ɔntumi nyɛ biribi at a time, but the critical ones no deɛ, critical ones no deɛ, ɛno deɛ yɛasɔ mu a yɛnwie no deɛ, Ɛka nsɛm ti kɔhyia president sɛ deɛ asom no a yɛntumi nwie deɛ, yɛmpɛ sika no mu no wie ama contractors no wɔntumi kɔ wie. Na sɛ yɛde bi abɛka ho a, yɛde bi aba abɛka ho. Nti na kakra a mɛka afa asɛm no ho no ɛno no. Honourable Eugene Antwi, mɛda wo ase, menim sɛ mowɔ adwumaso a modie. Nyame nka mo ho. Me nso meda ase, ɔman. Okay. Alright, yɛmmra fie na nkɔmmɔ a na yɛdi no ara no, eh, mentietie mo nso so mo nsɛm ɛmfa nsɛm a abɛtɔ dwa a Ɛyɛ MPs no nso so de wɔn ano atum a wɔn kasa no. Akɔso agye wakɔ deɛ. Ma me ntie o, me hyɛ asɛm firi hɔ. Yoo ɔman meda ase na eh, yɛ nua baa Mavis abɛyie ma yɛ na nase. Oh okay. Na ma adeɛ. Okay sɛ nnora neɛ wayɛ show no awie. Ah, wayɛ show no awie. Waboro so koraa. Wayɛ ama ne boro so. Oh papaapa. Mavis abɛyie. Oh. Ah, mo kan mo kan deɛ ne mo nfa ne fans so ma no. Medeɛ adeɛ a wayɛ no boro so. Oh, Nyame nhyira wayɛ wo. adeɛ. Ɛsɛ hwan na ɛda ase mo mmiɛnsa nyinaa so yɛ Sɛ obiara nya Obiara bi. nfa na ne ntom. Obiara nya bi. Ah, obiara nya bi. Obiara baako nya bi. nyina mu na ɔmfa aseda no ma no. Okay, Obiara ɛna nya gyina bi. mu ayi sɛ ɔbaa pɛni ɔwɔ Yoo, fie. yɛda no ase wɔyɛ ma ne boro so na me deɛ biribi ankumi sɛ ayi bi a ɔde baeɛ a ɔsɛ yɛmfa mpepa fam no ɔmaa wode pepa fam a nwansena ntumi nsi floor hɔ a ɛyɛ nneɛma Liquid ayi bi na ne Ae, ɛhyɛ mu no. ɔtɔn bi Ɛno anwummerɛ mekɔ yusu bi na sɛbe ɛmo no so ɔde brɛ ɛnyɛ kwawora kwawora wotumi sɛ ɛmo papa nyɛ deɛ abɛkɔ adi wei yɛ ɛmo pa ɛde stew ɛdie ɛmo ɛde abɛkɔ adi deɛ apa no ɛabo ama mo ɛno bi enti yɛda no ase Nyame nhyira no paa ɔne ne wura Odi bɛ bra ne dii n'akyi. Na wotumi sɛ May ɔbaa a obenim awadeɛ de wei a na ɔfrɛ no Kojo Kojo. Ɔbaa pa Nyame nhyira No ara no a ayɛ adeɛ yɛda ase obiara ɛwɔ ɛha biara ɔhyehyɛ no kama kama obiara nya bi kama Packaging no so na ɛma ɛyɛ fɛ. oh ɔyɛ ma ne yɛ fɛ. Ne ɛno ade kɔ ofie apɔsɔ ani gye. Oh yes. Nkɔmfa bɛsi wɔn aso. Ɔkɔ sɛ nkɔtwɛn ma mbɛgyeɛ. May. Eh, wani wani a wani a wo Na nka mebɛgye ne fie. Na nka mede ba. Alright, akɔsi a yɛnhwɛ Kumasi nkɔmɔ no kakra na afei yɛnte nsim na yɛnhwɛ weed legalization no ho asɛm ah, hmm. na afei yɛba abɛwie a yɛde yɛ debate no ahyehyɛ so ɛna asɛm a ɛda dwa a yɛbɛka no maame fa nto dwa asɛm no nyinaa ne sɛ yɛmpani aka atoɔ so obiara ba nyɛ Obiara ba nyɛ. Yɛmfa nkɔ adwendwene mu. Sɛ wo na wo ba nyɛ a, obi ba nso so te saa. Na sɛ wiase saa na ne nyinaa nso kɔ wie. Ɛnnɛ bɛyere fie ha paa. Sɛdeɛ wokɔka sɛ yɛn legalize wie a bɛyɛ dɛ na obi ba ayɛ. Akɔsɛ wa me tie o. Bɛyɛ dɛ no yɛn nyinaa bɛnom asɛe. Akɔsɛ yɛn tie o. Asante mantam nkɔmɔ a yɛatwetwe no kakra. Yoo, ɔman wokɔ tafo a Goil filling station bi wɔ hɔ, wɔn tie yɛ papapapapa firi da a Sompa baeɛ deɛ eh, wɔn nyɛɛ mu da na eh, wɔbaa Janet Adoma ɛna anɔpa yi ɛreba wo se yɛnkye Ɔmanhene ma wo nti eh, Jane yɛaka wo nkra no de akyerɛ no a wate ɛwɔ aso pam. Wɔn deɛ ɛteɛ ne sɛ amammuo no a yɛrebuo no Ɔman Ghana no a yɛwɔ no, yɛnnim mampanyini o, ɛne yɛnnim finance minister, ɛna yɛnnim wɔn a sika no wɔn koraa ankasa ankasa. Nipa a yɛnim no wɔ fam paa ɛyɛ one DC, two assembly member, three MC, ɛna four ɛyɛ MP. Ɛdeɛn nti na meka sei? Saa nnipa nnan yi a mobɔɔ wɔn din yi, wɔn ne yɛne wɔn te wɔ mpasua so. Yɛne wɔn te wɔ yɛ kuro a yɛwɔ muo, ɛne yɛ borɔno a yɛte muo. Enti sɛ biribiara ni a, wɔn so na yɛde sie, na ama no de akɔ mampanyini ne ne mpanyimfoɔ a wɔn nso wɔ soro so. Yɛntumi mfiti prɛko pɛ nkɔbo mampanyini wɔ aberɛ a DC wowɔ fam, ɛne yɛntumi mfiti prɛko pɛ nso so nkɔbo ɛyɛ MP wɔ aberɛ a Assembly member nso wɔ fam. Ɛyɛ nnidisoɔ nnidisoɔ ɛne yɛde kɔ. Nanso ɔman Ghana no ankasa ankasa nam sɛ nokorɛ abɔ nnipa nti no, da biara no ɛyɛ sei ara na ɛbɛba. Na menyɛ me nwanwa sɛ mmabunu ahyɛ aseɛ a. Wɔn ani abere MPs so, wɔn ani abere DCE so, wɔn ani abere MMDCEs ne adeade so a wɔboro wɔn. Ɛnyɛ me nwanwa sane sɛ yɛn nokorɛ no a yɛnka no nti no, ɛwɔ sɛ saa na ɛba. Na nokorɛ no nso, nyɛ politicians no nko ara o, wɔman ɛtwa fa baabiara. Hwɛ sɛ hiani wa mmɔborɔwa a wɔrekɔbɔ bosea na ɔde akɔdidi. Asɛm a wɔbɛka a ɛbɛyɛ sikani no dɛ na wɔkɔka. Wɔka nso a wɔnka deɛ ɛwɔ muo. Wɔbɛtwa ntorɔ kakrakaa na wɔde afa no. Nka obi mfa DDT wɔmfa mma wɔ sɛ hwɛ sɛ meekɔ akɔnom awuduro no mawuo na ɔde abɛpɛ sika. Na na nka nom awuduro no awu a wode bɛkyerɛ saa ayɛ dɛn? Ɛnam nokorɛ a nnipa mpɛ nti, yɛtwa nnoɔma na yɛde abata ho na yɛde aba bɛpɛ biribi de afiri yɛn ho. Yɛn MPs ne adeade yi, wɔn nso wɔn nyɛ kwan, ɛyɛ nokorɛ yɛte aseɛ, wɔn hyɛ mmara. Nanso duru mmerɛ a yɛreba abɛto aba a, ɛyɛ a nsɛm bɛn na wɔn ka? Nsɛm a wɔn ka ne sɛdeɛ wɔn si me frɛ mu asɛm no si fa nti no, me wohyɛ me bɔ sɛ wɔbɛma me 2 Ghana cedis a, ɛkwan a bɛfa so a bɛnya 2 cedis no de abrɛ meɛ no, me hɔ no mehwɛ o. Enti w'anansesɛm a wobɛtoɔ sɛ na 2 cedi no agye sɛ mekɔ nam kɔdi paa ne adeade no hɔ no mehwɛ hɔ. Baabi a mehwɛ yɛ date a wohyɛɛ sɛ wode saa 2 cedis no bɛba. Saa date no na mehwɛ sɛ date no aso anaa wo 2 cedi no anyam bia aba. Ɛno na hɔ mehwɛ. Enti yɛ MPs no, wɔn nsɛm a wɔn ka sɛ ɛne sika no bɛfiri Finance Minister ne adeade no, ɛyɛ yɛte wɔn ase. Nanso nyɛ hɔ na Ghanafoɔ hwɛ. Sɛ neɛ te saa adeɛ a, ɛneɛ sɛ duru mmerɛ a wɔn bɔ ntoa a, ayɛ a wɔn nka nokorɛ no yie. Ɛmfa nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ baabi a ade no firi ba nie. Ɛna ɔman sɛ wo ne obi yɛ adeɛ na sɛ da ne da nyinaa no mpɛn pii no a woba na wobɛka kyerɛ wɔn sɛ me mama adeɛ no a yɛyɛ no baabi akɔ akɔduru nie, na mmom deɛ ɛteɛ ne sɛ sika a yɛde yɛ adeɛ no ɛnyɛ me me nkyɛn na meyɛ afiri, nyɛ me bɔtɔm, na mmom baabi efiri ba no ɛna ɛnya maayɛ a wɔman ɛno ɔdɛ sen sɛ wɔbɛtwentwɛn so ara ma radiofoɔ afrɛ woɔ ansa na woaka w'asɛm. Ɛneɛ politicians no saa na wɔn teɛ. Wɔn mo tena se twɛn a wɔ abera nka adeɛ no nka wɔn bɛtumi abɛka ama wɔn mo manfoɔ asomadwo wɔn. That's right. So amedeɛ yi a ɛkɔ soɔ yi, yɛrɛ Osei Kyei Mensah Bonsu wayɛ bi paa o, nanso ɛnam sɛ wɔma mmɔnten so mmɛka a yɛma Ghanafoɔ hunu yɛ nti no, soamefoɔ bɛka sɛ wonyɛ hwee sane sɛ wotena so akyɛ. Ɛna roads ahodoɔ nso wɔn nso hunu sɛ roads no atutu, na mmom sɛ nka yie yɛ yi ɛna nka da no da biara bra no bra no bia woba ɛbɛse biribi de kyerɛ wɔn mo a wɔn anka nyɛ ne sɛ nka duru baabi yɛaduru yi. That's right. Enti yɛhwɛ ano ne kasa yi. Yɛhwɛ ano kasa yi yaw. Akontabi deɛ, nea meka ne sɛ ɛyi NPP MPs wɔn akyɛ, NPP MPs wɔn akyɛ paa. Ashanti Region wɔ 47 constituencies. That's right. A NPP ɛyi NDC kuta sɛ four ɔho. Ɛna NPP kuta Ɛna 43. NPP kuta 43. Akonta bɛka yɛ mmerɛ bi a yɛsɛ tidal waves o, sɛ deɛ deɛ yi ɛsɔre wɔ Volta Region a na nsu ɛpo no ebu ebu asɔkye no ebu fa so, yɛnya two NDC MPs ɛsɔre wɔ parliament gidigidigidigidi. Ɔmo fi sɛ yà neglect Volta Region. Okudzeto Ɔmo wu Ablakwa. Okudzeto Ablakwa na Dzifa Gomashie sɛ dɛ ɔmo sɔre gidigidigidigidi sɛ aban fa ahen so owura ahen konya $10 million that time na yɛayɛ budget awie, ayɛ nea ɔmo bɛyɛ nyinaa awie, but two NDC MPs ɛsɔre Volta Region yɛsɛ tidal waves so sɛ deɛ deɛ gidigidigidi paa. Ɛmove almost all the media. Media ɛde kɔ Volta Region, move media no nyinaa, ɛmove yɛ move former President Mahama ɛde ne kɔ Volta Region. The attention ne nyinaa kɔ di Volta Region because yɛsɛ tidal waves. Ɛma pressure ɛpo ba asɔkye Works ne and bɔ Housing Ministry so. Asɛnso tutu amirika kɔ hɔ, the ministers, roads and highways no wɔekɔ ɛne adeadeɛ a na afei de asɛm na asi. Sɛ tirimu dɛ. NPP MP so ɔmo Ashanti Region, akonta ɛyɛ borɔfo na ɔmo nte anaa? Ɔmo te borɔfo paa. Na ne adɛn? Ɛyɛ tirimu dɛ. Eti sɛ nka soamefoɔ a ɔmo Kyei Mensah Bonsu a ɔmo anyɛ sɛ nka ɔmo wode ma menka ne saa, akonta sɛ ɔmo amo no a, eti ka neɛ no ɔmo yɛ yie nkɔm bɛyɛ ti nkɔm bɛpere sɛ ɔmbɛkɔ akɔhyia President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo akɔka kyerɛ ne sɛ roads ɛwɔ Ashanti Region ɛnyɛ project. Akotahwɛ yɛte ha ne yɛsɛ mampanin dada John Mahama esi ɛyi hospital wɔ Kumawu, wahyɛ aseɛ ama wo stronghold o, wahyɛ aseɛ ama wo sɛ wowie a ɛyɛ wo advantage. Animonyam. Wɔnimonyam wotumi wie saa hospital no a ɛyɛ wo consti ɛyɛ wo stronghold, wɔnimonyam. Afari Hospital yi, yɛsɛ nnadeɛ gu hɔ, yɛsɛ mfidie gu hɔ, yɛsɛ cement gu hɔ, biribi afei aka deɛ yi. Ɔmo si December. Oh. Bɛkwae. Bɛkwae hospital asɛ yɛ adwuma ɛnɛ na ayɛ adwuma kakra ɛkyena na yɛatotom ɛnɛ na ɔma akɔyɛ adwuma kakra ɛkyena ne yɛakɔ akɔtotom basaa ɛna ɛno nso so gu hɔnom hwɛ fɔmena deɛ adanse fɔmena. Ɔmo na ɔmo sɛ ɔmo bɛbia no next 2 months or so. Akota. Sɛ wia. Hwɛ sɛ wia deɛ. Si hospital a sisi. Oh si nyɛ yɛsɛ nano ɛkwan. nano mekae. Yɛsɛ ɛkwan. Keme meyɔ eh, sampan bɛtena baabi a Kwabena te yi na wɔka sɛ hospital no deɛ yɛwie o na nea aka yɛ kwan a yɛde bɛwura hospital hɔ. Ei! Ɛkwan PP. to hospital. Ashanti region. Eti mebisa sɛ Ashanti region MPs no sɛ two NDC MPs sɔree mmerɛ a tidal waves no na gyina mu wɔ Volta ɛma aban de ne ti bobɔɔ mu akɔnyaa $10 million Ɛde kɔyɛɛ ho ɛde adwuma. kɔyɛɛ ho adwuma a Ah Ashanti region MP sɛ yabu Kyei Mensah Bonsu nti deɛ hwan na ɛmɛpa kyɛw? Yeah, so obodua Hwan na na ɛmɛpa me ne kyɛw? Moses Macaulay, foreman a ɔwɔ Joshop Construction Yo. ntwetwe nkɔmmɔ na emusa no sɛ bitumen no adu na ɛnɛ yɛ fiada. Ɔka kyerɛ sɛ by Friday deɛ na wɔn gu so. Macaulay mi mu akye. Hello. Hello Macaulay, wo te sɛn? Pacho me ho yɛ na nso ɛ. Me ho yɛ paa. Ana ne yɛtwetwe nkɔmmɔ woka sɛ ɛnuru fie efiada deɛ na mo nsa aka bitumen no nti mobɛhyɛ ase agu. Anɔpa yɛ te sɛn? Yes, anɔpa wei yɛ meba hɔ yɛ yɛba bɛyɛ cleaning ne biribiara nti yɛ bitumen yɛde bitumen ne biribiara nti yɛba bɛ spray first layer liquid one no nti ɔkyɛ no asphalt no aba. Ah, nti nɛ mobɛyɛ na ma spray liquid one no nyinaa. Ɛbɛyɛ ne aborɔko ne spray from from post office up to Suame Junction. Post office to Suame Junction. From baabi a wo office no wɔ no, Suame Junction hɔ up to post office asemewe. Ah, baabi a me baabi a Sompa wɔ no. Ɛbɛ liquid bitumen no nti anwummerɛ borɔko the whole area nti yɛsrɛ anwummerɛ ɔkyɛ anɔpa no ne yɛsase de asphalt no. Okay. Nti me me ba sisi a mede nneɛma no praeɛ ne machines ne nneɛma no nyinaa ba hɔ sisi a. Okay, a mo ba bɛ gu ɛyi saa liquid one naa nti ɛkyina deɛ. Yeah. Ɛkyina deɛ. Yɛbɛ spray na yɛapra yɛbɛ wɔkɔ sɛ yɛpra fi na ɛwɔ so no nyinaa. Wɔsɛ fi no kɔ so na ɔde nneɛma no gu so a ɛnkyi. Okay. Nti wɔkɔ sɛ yɛwɔ yɛwɔ machine saa ɛwɔ ano. Nti yɛbɛ wɔta na yɛapra kama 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 na yɛayɛ biribiara. Okay. Ɛyɛ biribiara wie a afei na yɛde kota no nsuo deɛ no bɛgu so. Sɛ yɛde gu so a ade kye a na asphalt no adi akyire. Okay, na kyerɛ sɛ sɛsi a deɛ ɛ woka kyerɛ Soamefoɔ sɛ ɔmoma ɔmo akoma ntɔ ɔmo yam saa kwan no Oh, ntɔkwa ne dede ne nyinaa no to bɛtwa. Ɔmo ɔmo nya mmerɛ ma yɛ. Within the short time biribiara bɛyɛ okay. Ɛnɛ ɔmo bɛhu sɛ yɛyɛ biribiara bɛso anwummerɛ no ɔmo bɛhu sɛ yɛde liquid one no agu so nsuo no agu so sisi a sisi adeɛ no. Mahu sɛ amena no a ɛda ha no nso so mo mo de ayi blocks bi abɛgugu hɔ ayɛ no kama. Yeah, sɛ ɛ ɛ the way first na yɛgye asi hɔ no nsuo no tɔ yɛ no nsuo no akɔ mu nti yɛsa yi ne nyinaa patch patch yɛyi ne nyinaa na yɛde 040 aboba no kɔyɛ aboba no gum because ɛyɛ anyɛ ne saa na ɛwura nsuo no wɔ asase no ase nti yɛyi nsuo no nyinaa nsuo no ɛwɔ mu nyinaa yɛyi asa na yɛde kɔre da kɔre 040 no yɛfrɛ no 040 agum nti sɛ yɛ compact no yɛnya fra na yɛde wei gu so pɛ biribi ayɛ okay. Nti yɛbɛhwɛ anim na menim sɛ nnuru Monday deɛ yɛbɛba hɔnom na yɛahwɛ yɛne adrɔbafoɔ ne wɔn a wɔwɔ mpɔtam hɔ a mfuturo no nyinaa no na mo ayɛ adeɛ. Joshop Construction Limited yɛ mɔ maba so. Foreman wayɛ adeɛ sɛnea yɛfrɛ wo a wonya time ne yɛfrɛ no yɛda ase pii wae. Saa nso so na mɛsrɛ yɛ nua Kofi Job ɔmpɛ kasamafo bi. Kofi pɛ kasamafo pɛ foreman bi na yɛfrɛ a ɔnyɛ dɛ yi ɔnka biribi nkyerɛ apirefoɔ ɔnka bi Joshua Kofi Job wowɔ akwan bebree but obiara nkasa ma wo. Hwɛ foreman yi ɛfiri dwoada wama yɛ update saa nsɛm a ɔka yɛ nyinaa yi enti si ano wowɔ saa kwan no so a At least wakoma at bɛtɔ least yam. wobu afukuro akoma Ɔma bɛtɔ fam. ɔma update yɛ yɛduru ha. yɛbɛyɛ sei, yɛ ɛda sei, yɛ Mamefoɔ deɛ ɛm sɛ yɛbaa mo ba o. Na bɛn da. Yɛka mo asɛm ma mo dodo. Eh, wobɛn dɛ. Aha so deɛ wɔ. Home Home sweet home. Home sweet home. Any choice. Yɛ yɛfiri ha se ana afei yɛka fie asɛm wie a ne yɛte asi abɔnten. Nti yɛyɛ so ame akwan wie a yɛbɛkɔ akɔyɛ apire. Apire deɛ Sɛ ɔman hene afei wate ma nsɛmtwerɛfoɔ no pɛ na meka no. Wɔn sɛ sɛ yɛne yɛyɛ kwan no. Yɛne kwan no yɛne yɛyɛ o. Ɛsɛ ɔman hene construction. Wate aseɛ ɔman hene construction sɛ deɛ yɛyɛ kwan. Ɔman hene construction Sompa limited. Wate aseɛ ɛna yɛyɛ kwan no korɔ. Oh my goodness. Eti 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 Kofi Akota wɔn mo ayɛ. Kofi mo ayɛ. Wɔn mo ayɛ. Because o de hwɛ Joshua wei kura foreman ni wɔn nyɛ spokesperson. Yes. But wa availing himself. At least at Eti least. hwɛ nɛ Joshua kwan a ɔyɛ wɔ anwea nkwanta tu ɔbo ase. Wohwɛ areas a. Anwea nkwanta kura deɛ sɔm si Kofi Job ya. Dabi Joshua ayi. Ayi Anwea nkwanta tu ɔbo ase. Kofi Job de fi anwea nkwanta ɛba abɛsi ayi bɔfo edu. Ɔmo mmienu na akyɛ. Ɔmo akyɛ. Ɛna ɛsɛ ɔmo mmienu so na ɛkɔyɛ between Konongo and Ɛdwo ɛyi double road na ɔmo yi di ato. Ayi wɔn bɛyɛ ne kama pa. Ɔmo nyina ɔmo wɔ machines wɔ adwuma o. Na asɛ asɛ Joshua ɛho ɔhare kakra kyɛn Kofi. Ɛɛ Kofi oni Kofi kɔ kabu ma kɔ akɔyɛ Konongo kɔ ɛyɛ Kofi de akɔ saa Joshua. Ɔmo pɛ nipa foforɔ ma ne nyɛ. Ɛbi Kofi yɛ good. O Akonta wɔ yɛ good na ɛmɔ adwuma na abɛda ho saa. Atɔnso kwan yi a tufe yi ase yi. Ɔyɛ wie wɔn. Ɔyɛ ɛ ɛ kɛnsɛ yi efuturo kuma ɔnkwan ne kwan deɛ te sɛ nipa bɛ wu ansa na wayɛ. Oo dabi ɛno deɛ mi n'o nya. Akonta nipa bɛ wu sɛ. Hwɛ hwɛ ɛ atɔnso kwan a woyɛ yi hwɛ efuturo kuma kuma amanfoɔ kwan no so sunya demonstration Kofi Dwobo o de gye sɛ o kwan deɛ sɛ nipa nwu a wonyɛ. Oo ko dabi ɛno deɛ ɔyɛ saa. Dabi ɛno kura Akota nipa wu sɛ. Na nipa nwu a futuro kuma kum nipa wɔ atɔnso kwan no so yi ansa na Kofi Job kɔ yi ɛyɛ. Sikasɛm ntina na sɛ nipa bɛ wu ansa no. Bɛka kyerɛ yɛn Kofi Job. Sɛ ɛno tena mi se ɔnkasa. Ɔno nkoa ne Ghana ni contractor yɛ ama no adwuma yɛ ntua na Joshua deɛ ɔyɛ broni. Joshua nso yɛ Ghana ni nti ɛma ne sika nka adwuma nko ɔyɛ. Yo. Kofi Job. Wahini ni. Akota deɛ last one. NPP MPs no. NPP MPs no. Sɛ yɛ mmara dodoɔ a wobɛhyɛ ɛna wɔn de bɛyɛ campaign efiri ne kɔ Kyei Mensah Bonsu ɔba Soame a ɔmprinte mmara no nyinaa a wahyɛ mmɔ no boma so Soamefoɔ yi ɛyi yɛfrɛ nsɛn Me na mehyɛ me na mehyɛ e-levy mmara no me na me na ɛyi yɛfrɛ nsɛn ɛyi ɛ baako yi nsɛmtwerɛfoɔ deɛ yɛ anaa na wɔn hyɛ yi RTI RTI right to information bill me na me gyina mu meyɛ hyɛ ɛyɛ a wɔmfa mmara ne yɛn nso so yɛhwɛ so ne yɛn to aba ma wɔ mu na nkɔm bɛto wɔn samea. MP mo adwuma ne sɛ yɛsɛ mo lobby for projects ɛde ma mo constituencies. Ashanti region MPs no from 2016 ɛbɛsi 2020 yɛde kɔ 2024 yi ɔmo ma yɛ list of projects. Ashanti region nkoa project na yɛ government of Ghana. That is where my problem is. Eti mo deɛ sɛ mo nte borɔfo ɔdaa na mo deɛ mo tumi aka borɔfo no bi ama aborɔfo ama yɛ dollars yɛ de aba abɛyɛ. De biara Ashanti region project GOG, GOG. government of Ɛno Ghana nso so project. afebɔɔ. Ɛno nso so yɛkɔgyegye no one cedi e-levy yɛtoo 10 pesos ne yɛte wei 10 pesos da bɛn ɛna bɛkeka bom yɛde aba Mesi abɛyɛ. hwɛ Tamale interchange. Ashanti region Aban ne MPs kaa abɛn. sɛ ɔyɛ Tamale interchange. Ɛne 2 years o. Ayi hwɛ Takoradi deɛ baabi aduru. Takoradi ɔbɛwie sisi a. So Takoradi deɛ. Ohun Ɔbɛwie Takoradi sisi a. deɛ. Te sɛ Kumasi nko adeɛ deɛ sɛ demonstration ama amanfoɔ atwe mmaa ne konkɔn hɔ ne konkɔn hɔ saa. Ebuakwa Sɛ deɛ Ebuakwa kwan. demonstration bi ankɔ so. Oh. Na ɛwɔ so ɔmo yɛ ɔmo anyɛ. Ahwere. Wei no ba me me lie mu me me time mu. Mɛ a ɔkasa o time mu bia ɔduru so a mɛ mo akasa. Mɛ nya invite o ya ɔkasa. Yɛ sɛ wamfɛ wafɛ wamfɛ duro saa deɛ ate afa so. Ɛna a wamfɛ duro na ate afa so. Akota Ashanti region MPs no they should Me be deɛ up me se and do it. masɛm ne sɛ ɔmo tiri mu yɛ ɔmo dɛ. Tiri ɔdɛ no ne sɛ ɔmo ba ha nom a wo win ne primaries a elections na wa win ne. Eti asɛm ne nie kɔ Greater Accra. Yɛbɛtu sɛ domo. Kɔbono. Central region. Bono. Wotumi nka sɛ ma win ne You primaries dare ɛyɛ not. automatic. You But when dare you come not. to these areas ah, when you come to these areas ah, Techiman makyerɛ German Bantama surplus adwuma a wɔyɛ. Asenso nya win ne primaries a ɔkɔ. But even Asenso kora hwɛ. Yeah. Asenso ba a yɛhwɛ. O de hwɛ Na no nhyiaeɛ so ɔmo de so. gu no so. Nhyiaeɛ so. Hwɛ nhyiaeɛ so. Ɛno Wura win ɔse primaries ɔmo pɛ. ɔbɛyɛ press conference no nkurɔfoɔ bi na ɛde bɛhyɛ na ɛnyɛ ne mpɛ so asofo. Sɛ ɔmo yɛ ɛnyɛ Sɛ na anom Bantama. sɛ na I told you sɛ ɔmo ɔmo yɛ press conference no. Ɔmo ɔmo kɔyɛ Ɔmo se Bantama no. ɔmo se ɛyi Bantama chief ɔmo of staff akwan. ɛyi Aha. yɛfrɛ no sɛ ɛyi. Eh, papa yɛ asafo maafo deɛ no anaa? Aye, aye, aye. Ah, boys no ɔmo yɛ ɔmo ɔba ntoma. You see, but the whole issue ni sɛ, wokɔ aban mu a, Asante, yɛbɛtumi aka sɛ Nana Addo anyɛ yɛ aborɔ. Ah, one, cabinet ministers yɛ 19. You can count of 8 and to 9. Yes. The chief of staff hails from here. Alan Kojo Kyerematen. Alan Kojo Kyerematen. Napo. Minister of Education. Dr. Eh, Adutwum. Asɛnso. Adutwum. Eh, Adutwum. Sɛ na mebɔɔ ne din no. Wɔn deɛ mekyɛ. Agric Minister. Afriyie. Wokɔ CEO sa. Ɔyɛ second president of Ghana, agric minister. Ne nua no no. Ɔyɛ second president of Ghana. NEIP. Akoto. Kofi Kofi Nkansa sisi asɔ ne yɛde no akɔhyɛ hɔ. Ah. Yɛn nua Kofi Nakota Nkansa. CEO so no Ɛne so no baabi a CEOs sika wɔ bebree. nyinaa Asante Asantefoɔ na ɛwɔ o Asante region foɔ na ɛwɔ hɔ na busa Oh. wɔn sɛ wɔn finger print yɛ de akota hwɛ wo deɛ fa maame Akosua firi mu ɔpare ne chief of staff a wɔdie so ofiri Asante na fa toto Papa Kojo Mpiani Ah. a na ofiri ofiri Gyama ase ɔno nso so chief of staff ɔdi ne ne ɔno no pɛn so ɔno no pɛn so ɛna yɛnya Asafo interchange ne Ɛne Asokwa ɛnya ɛne interchange ɛnya ɛyi ɛyi Asokwa interchange. ɛnya Ɛne Asokwa ɛsa interchange start wei. ɛne ɛsa start Sofla interchange eti maame Akosua firi mu ɔsɛe ɔpare woso firi Asante region woso so pɛn so interchanges dodoɔ sɛe ɛna aba Asante Wɔtumi ame region apagya baako walɔbi paa bɛsi. ama na aba Asante Chief of region. staff. Chief of staff. You are the commander. Yes. Ah. Wɔn asoafoɔ no nyinaa you whip them in line. So akuta ɛha adwene hwɛ constituencies bi ɛte sɛ Kwabere East. Kwabere East disappoint NPP a ɔmo so ɔmo bu afu apati aba na nyɛ bɛ 80,000. 86,000. Yes. O de sɛ Sɛ ɔmo bu afu o. Worst case Ɛna ɔmo ahɛn scenario. anɔpa na meka no sɛ. Kwabere East bu afu. Worst case scenario. Kwabena 80,000. ɔmo ma ɔmo 86,000. Ɛno na anɔpa na meka sɛ ɔmo ahɛn. Ɛnso yɛ Ɛwɔ sɛ kɔyɛ yɛsu gya gu wɔn so. Amawu yɛ hɔ Wagya wa sɛ. kwan Yeah. ɛgye 14,000. Thousand vote. Mo tam sika nyinaa de kɔ hɔ yi ɛkɔgye 14,000 vote. Ah. Na Manso Adubia ayi yɛfrɛ sɛ Ogunde nearly lost. Ya ya yafrimpo ado. Wɔwe wie wɔwe wie wɔwe Nyame wie na ɛyɛ n'adom. Wɔwe wie na ɛwiɛ baako nam kwan mu ba ɛne atwema mponia. Wode akontam se fa san baabi a hwɛ baabi a ayi yɛfrɛ sɛ Former member of former DC minister. no. Aye. Former youth and sports minister. Asiama. Isaac Kwame Asiama. Asiama. Atwema Ɛna Mponua. former DC young man bi ɛna contesting no. Na konta difference ɛbɔ ɔmo ntɛm no nnuru 2,000. Atwema Mponua. Atwema Mponua. Asante Mate. Ɛyɛ NPP stronghold o. Ɔbɛgye seat no. Difference ɛbɔ ɔmo ntɛm Ɔbɛgye o. nnuru 2,000. Wo deɛ Na mo me say abo. 2024 mo deɛ mo tete asa. Ɔmo de Asiama deɛ ɔhoro so wɔn pɛ kasa. Ɔhoro so wɔn pɛ kasa. Wɔde wɔn pɛ kasa wɔn pɛ kasa saa. No ah. Ɔhoro so na ɔkɔɔ fɛlɛ ni. Wɔn de wɔn pɛ kasa wɔn pɛ kasa sɛ Asiama mpɛ kasa ɔhoro so nti wɔn pɛ kasa wɔn pɛ kasa na ɔhoro so na wɔn pɛ kasa mo pɛ nipa foforɔ nkɔ wɛ mo pɛ nea ɔbɛtumi akasa yi. Ayɛ te sɛ Odo Tobiri. Odo Tobiri sɛ Ɛyi, hɛ Akwasi Akwasi Gyamfi. Hɛ So wɔde kɔpie MP Jacobu 24. pa. Jacobu yɛ district capital o. Not one asphalted road na ɛwɔ hɔ. Tantantanta yet. Tantantanta. Wobɛkɔ no na delegates asa ato aba ma. Akwasi na ɔmo asa ato aba ma Akwasi Gyamfi na ɔmo yɛ ɔmo sɛ ebesu Na ɔmo sɛ ɛde gu nsɛmtwerɛfoɔ ɛbɛfrɛ so. radio so bɛka kyerɛ Akwasi sɛ yɛnka bi Gyamfi ma o. atena parliament for more than 20 years. 20 years. Ɔnyɛ hwee. Ah, mesi kodo tobiri na kɔ Kotaale baako kura Ɛyi, ni. ɛyi. Ɔmo sesa na ɛnyɛ yie ana? Jacobu. Jacobu. Ɛhɔ Ɔmo ahɛn. tan. Ɔwɔ sɛ ɔmo yɛ form one by one one by one. Oh, we will deal with it. We will deal with it. One by one. Yɛ fa. We will deal with it. Anɔpa na meka no. Ashanti Ɔsɛ region yɛ bɔ ɔmo MPs akyi no. one by one one by one one by one. Yɔmu nima Wate ase? otua ne ma delegates na Ah. wɔwie straight away ɔkɔ parliament. Deɛ no. Otua ma delegates na Wɔn wɔwie ayɛ yɛ ne saa de ma nhyiaeɛ wɔn so. a, one by one. Wɔdɔ obiara. tobiri hɔ yi a yɛka ho asɛm yi wonya tua de Ah. ma delegates a ɛnoa no straight wɔn efiri ampɔnten mmerɛ so wɔn ato NPP saa wɔn sesa wɔn nsa n'ano yɛ ana fam na na fam na korɔ wɔn ansesa papa no so yɛ NPP ni. Papa ah, NPP ni. Papa no ɔyɛ Na NPP ni. ɔsesa nneɛma no ɔma sete up. So ɔho. Hwɛ wokɔ Ɔboase a na Ɔboase rose. Ah. Ah. Afei na Kwaku Ɔboasefoɔ Kwate ne Dr. Wan Afei na Boakye anaa? Ɔboasefoɔ Dr. fili Boakye bi yes. sɛ ɔmo ɛwɔ gold. Hwɛ akota. Ɔboase town road. Ɛna obi asɛn de Atwema Nwabiagya North. Aha. Atwema Nwabiagya North yɛsɛ hɔ so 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 so. Nkɔ Ɛyi yie. Benito o kae saa papa no. Benito, Benito Benito DMP saa tirimu dɛ. Deputy Minister Lands. Lands and For Natural 6 Resources. years. Adai. Ntumi nya ɔkwan. Kwan nyinaa nyɛ. Benito Ɛna ɔman nso no sɛ, bio. Akwan akɛseɛ nyinaa lead to Kumasi nyinaa. Hey. Ha sei no traffic nko ara. Kyesɛ Ɛkwan no nyɛ. tɛtɛtɛtɛtɛ Ashanti region MPs Hey. just sɛ Benito mo win deɛ masa. primaries a yɛbɛto aba ama mo nti Mese no ɛna bebree mo afrɛ yɛ koraa la. no ɔwɛ ne primaries a sɛ ɔbɛboa ma presidential no nso ɛ increase na nka no. Ah, Owie yɛ ɛwɔ akɔda. sɛ Akonta yɛ yɛsi wɔ so ameyɛ ho mesi akonta. Yɛn mmoaboa yɛn ho na yɛbɛ report more these days. Ɔman hene, wɔsi yɛ bɔ wɔn akyi paa. Ashanti region. Yɛ bɔ wɔn akyi paa. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ sɛ Ogunde yɛ n'adwene sɛ wɔkɔ ne manso adubea hɔ nom a, ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɔbɛte sɛ yɛsi ataake no. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ Francisca ɛyɛ n'adwene sɛ ɔba ɛhɔ koraa deɛ yɛsi polisifoɔ ne national security foɔ no koraa di kan ka sɛ government officials no ntwɛn because asa akoma no rekɔ soro na yɛsi wɔ soame no wɔn nso wɔn ayɛ ready sɛ obi a ɔbɛ cross afa saa area obi wɔn ne ne bɛ wie because Benito nso saa because saa report ma te fa Benito Benito constituency hwɛ manso dibia hwɛ manso nkwanta hwɛ hwɛ Akwasi Gyamfi Odotobiri Akwasi Gyamfi Odotobiri wokɔ parliament na woyɛ the youngest MP kɔ four time ɛna akɔ yɛ o. Five terms ne fifth term ni. Wokɔ kan yɛ ma wo nka. Ɔmo ahene efiri Menim sɛ efiri yɛ efiri ɛyi Mesi Akota ɛyɛ brɔfo na ɔmo nte anaa? Mese eti Because mu dɛ nyɛ NDC MPs mienu sɔree ɛwɔ parliament o hɛ wokɔ Volta region a ɔmo seats no nyinaa MPs no nyinaa ɛyɛ 18 o sɛ 17 Ashanti region ekuta 47 me Ɛdeɛ deɛ na me ɔmo nyi yɛ. NPP nyi NDC 47 MPs eti mo deɛ For shege reasons mo nyinaa mo nka mom sɛ masa baabi a ade no aduro no Ɛyi, Kwame Agbodza Akota nom. yi Ah, 47 Kwame Agbodza nom. yi 47 eyi tu efiri 275 mɛ bɛka sɛ yi 47 Maame kɔ efiri ɔhene ni hɔ. 275 mu Ɔhene ɔmo ni. nyinaa ka sɛ ɔmo nkɔ a deɛ na ebesie Ɔhene ni brɛm. ah ɔmo bɛ bo ɔmo paa Ashanti region MPs no na ɔmo nyina yie sɛ sɛ ɔmo nkɔ pɛ dadeɛ kyɛ ne Ɛyɛ. bodyguards Akota apire kwan nyɛ. Apire kwan ɛbɛyɛ. Ɛsɛ dɛ ɔman wa na woyɛ kwan no. Ɛsɛ deɛ ɛyɛ deɛ Akota wɔyɛ Ɛsɛ wɔyɛ contractor. sɔ ami deɛ na wia ka. Wɔyi ni adatoa. Abesa. Maame ntie o. Ɔman. Keka ho keka wi analysis keka ho analysis deɛ. Yɛkyia yɛ papa Jefran. Papa anɔpɛ yɛkyia wo. Papa na mɛba hɔ wae na me ne wo wɔ two man. Ɛna ɛnɛ nso me bra bi a ɔtie yɛn yɛfrɛ no Hayford Agyei Takyiman no ɔtena bɔɔ ne bra na ɔtɔn kasɛt yɛfrɛ no Obolo ɔse ɔhwɛɛ paa na ɛyɛ n'awoda ɔwɔ Central Market side hɔ nom no. Okay, uh, uh, a quick one. Uh, Bekwai Hospital, they're saying is fully functioning, 100% now. Bekwai Hospital. I see how they're intact. Ɛyɛ adwuma. Bibia da din. Ɛsɛ ɔmo nya H's. Mɔkyere ne nyinaa yɛ adwuma kama. 100%. Yoo. It is coming from obi a ɔyɛ adwuma hɔ. Yɛbɛkɔ hɔ. Yɛda Nyame ase. Na ɔman abranteɛ bi wɔ social media yi so yɛfrɛ no free your mind nana free your mind ɔse topic no a yɛbɛyɛ no obiara ba nyɛ no nana mpadu abɔ nwom bi sɛ obiara ba nyɛ nti ɛyɛ abɔ na ɛno nso twa mu a Wɔse nipa a wɔn bɛbo no biom yɛ Owuraku Adu. William Owuraku Adu. Ɔba a wɔn de ɛkosua ɛbɛbo no. Bra no na atwerɛ nyɛ me a kasa mi mi mo. Bakyɛ ɔmo obi ankɔ Nyɛ me na ɔse wɔn de kosua. Bra kota nea yɛn deɛ yɛ No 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 ba ya ya ya. Adɛn? Na ɛno a wamma ɛnɛ waba adwuma nti asɛ w'ani agye wo ho a ɛdeɛ. Ka w'asɛm a bɛdum ne mic aka. Ne nkorɔkorɔ. Ɔda aduro so ɔda aroma. Wowie no aho. Eti wɔ so. Maame tie o. Nipa ɔno so wɔn de kosua ɛretwɛn no sɛ ɔbaa hɔ wɔn de bɛboro no na wɔman de biara yɛka se nana tufoɔ bɔ ɔnwom bi. Ɔse yɛkɔtwa abɛ a mesonsɔ so Abɛ bɛyɛ nsa a na aketekyua na yɛyi mi asi nkyɛn Saa na akɔyɛ Asante region ɛne ɛmo NPP sɛm Na ɔman ne nɔdɔdeɛ a national cake ɛyɛ ɛdii no Obiara di bi ɛyɛ obiara nya n'afa mu deɛ ɛyɛ Nanso mpɛne sɛ ɔman baabi a ɛsɛ sɛ yɛde hyɛ no Wɔmfa nhyɛ hɔ a ɛfiri tɔ Na deɛ ɛde abɛduru Asante region abɛduru baabi a aduro yi ne sɛ MPs no ayɛ wɔn adwene sɛ nea yɛrehu no nyɛ but ɛyɛ yɛn amanyɔkuo woka no bebree a wogu aban no anim ase. That's right. Nti akɔyɛ sɛ ɔfa na ɔfɛ ɔfa ase nantikuro mimia ne nɛɛte migyaa nso a mebɛyɛ akwadaa no reka mu megyaa nso a ne na ɛte because sɛ mekɔka no bebree a na mebɔ aban no akyi a ɛbɛkɔ against me m'aban no bɛyɛ unpopular but baabi a ɛduru no aban no nyɛ unpopular nipa no a ɛwɔ abatoɔ mpasua no so no wɔn mu bu bɛfu yɛnto aba nti wo MP no wonya no wadi because mato aba ma wo Ɛfiri me nana kotodwe, mennya adeɛ biara. Sɛdeɛ na Kwame Anyimadu ka ne sɛ, sɛ temanmufoɔ no ani bere a, yɛmfa nkɔ road minister ne aban no so. Ɛtɔ da bi a ɔman nso ɛwom. Wɔn MP, ɛdeɛn na ɔbɛyɛ? Ne deɛ ara ne sɛ ɔbɛkasa ho, ɔbɛtu anamɔn, yɛde sika bɛba. Amoako Atta nso ɔmfa mma. Wɔ ɛ Ofori Atta sɛ yɛmfa sika no mma a, wobɛyɛ dɛn? Wonyɛ hwee. Wo deɛ ara ne sɛ wo deɛ wobɛkɔ so ara. Na deɛ wɔyɛɛ no nnora no, ɔman, akyɛ. Akyɛ dodo. Akyɛ. Eti ka papa Osei Kyei Mensah Bonsu ama n'abatoɔ mpasua so ama mmabunu a mo ne twitwi a, eti ka momfrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu sɛ mo akwan nyɛ. Me se me me baa Kumasi na me yɛɛ disappointed ɛwɔ wɔn akwan ho. Baabi a bɛfa bi ɛkwan nyɛ, mɔnkyi mɔnkam, nenam baabi basabasa, untied road tantantantan. Me se ei, na ɛde asɛm ni. But wokɔ ka a, stirrrr, stirrrr, me gyina mu sa bele aba a, nti me nhyɛki. Nanso no, ɛdeɛ ne kura wa wode kyerɛ. Ɛdeɛn na ɛkura wo a wode rekyerɛ sɛ w'adansedie nie? Enti deɛ ɛnnɛ mmabunu no reyɛ no na mmarahyɛbadwafoɔ no nso asɔre no, ɛyɛ. Wɔnkeka wɔn ho. Na yɛsɛ wopusu nunum no a, wobɛte kankan. Na baabi a sika no wɔ biara ne kɔntratafoɔ a wɔde wɔn nsa akeka a sɛ sɛ wɔn afifiri site no, yɛmpɛ sika ma wɔn na wɔn mmra so. Ma wɔn ntena hɔ mma biribi nsi. Sane sɛ sɛdeɛ mmabunu no ayɛ ward no ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa mm. na obi atwerɛ aba no so owurɛ koodu ɔno ne deɛ ne yɛ fan yaw. Afigya Kwabere. Ah, because ne kra wɔn kwan ne nyɛ. Oh, me me ɔmo a ɔmo a ɔhini me me yɛ a bit disappointed yɛ deputy ministers. Mm. I mean Oreku, you've been a deputy minister for energy for 6 years. Adɛn. Benito, deputy minister for lands and forestry 6 years. Ɔne amekyerɛ ɔno. Woyi Ogunde kura de sɛ yansia na wabɛyɛ agric minister deputy. But ɔmo a ɔmo atena hɔ nom adi post atena hɔ obi te sɛ John Kuma this time yɛ anɔ ɔbaa, but at least John wokɔ ne mpɛsoa so a ɛ visible, you see projects no wɔn deɛ mekyerɛ ɔno ɔno kora deɛ no ɔno sɛ sɛ ɔno na immediately wahu ɛyi ɛyi a I tech hospital. Ɔmo release funds abɛto school ni mu sɛ contractor ne He see single handedly saw to it sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo de sika no ɛkɔ akɔfa hwan hwan a nti ɔmo de sika no abɛto KNUST account mu na sɛ ɛyi vice chancellor nhwɛ na ɔmo hia biribi a asan kɔhwɛ ɛyi ɛ office a NPP office ofi nkran ba hwɛ office a wasiesie hɔ ɛnso so ha asa the whole Ashanti Region office kora da biara ɛnɛ yɛ bie, ɛnɛ yɛ tum, ɛnɛ yɛ bie, ɛnɛ yɛ tum. Ɔman no kyerɛ sɛ na nipa no nim sɛ mesi tiri mu ɔdɛ nti ɛwɔ sɛ Ashanti Region wɔn mu pusu wɔn ho. Techiman South no ɛnyɛ likely sɛ yɛato aba ma wo na wɔkyena bɛsan aba. Honourable Michael J Mensah kɔ sakɔhwɛ bridge akɛse a wɔyɛ, factories ɛkɔ adwamfoɔ ama egu ɔkyɛm bɛyɛ mmiɛnsa a emu mmienu obiara nya bese a loan ka ho wɔn de yɛ wɔn adwuma because wɔanyɛ steady a yɛbɛto atia wo. Wɔn nyinaa nya aban korɔ naa mu nti ebusa sɛ ebi mu nya sika no wɔ he? Ɔman ebi mu nya no wɔayɛ na ebi mu de yɛ bi a ebi nso de asɛ yɛaka wɔn bɔ dua ɛde ahyɛ fam. Na kyerɛ sɛ me deɛ me primaries ho sika deɛ mempɛ no. Ah, eti bebree pɛ primary sika gu hɔ. Ɛnto wɔ menya wini asa. Onya wini no, a ɔpɔn. Deɛ aduru no Asanteman monsɔle. Ɔmahene last a woma me kɔɔ NPP party office ɔmo sie no woma me kɔɔ hɔ no n'ano ada election ɛkɔɔ so ɛwɔ Ashanti Region ne Accra deɛ no MP baako anasɛ obi position baako a wɔpɛ no ebetumi awie saa project no nyinaa sika a wɔsɛɛ no no yes. Enti na meka sɛ ɔmahene me me deɛ me se MPs no ne adeɛ no me mahu sɛ Kumase no ɔmahene Nea yɛka yi saa ma obi di atɛm wɔ social media but ɛno koraa deɛ ɛnyɛ yɛ asɛm. Deɛ mpɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ ɔmanhene, me me deɛ maka sɛ Kwabena, me deɛ mɛka ne sɛ yɛn nuanom nsɛntwerɛfoɔ yɛwɔ Kumase no ɔmanhene, deɛ yɛyɛ yi sɛ yɛnya radio stations no bɛyɛ sɛ six anaa five koraa ka yɛn ho wɔ Ashanti region a ɔmanhene, within bɛyɛ 3 months Kumase bɛsesa. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ wɔn akyi paa ka no anɔpa awia anwummerɛ, anɔpa awia anwummerɛ, ɛmfa ho ne deɛ obi bɛka. Ɛfiri sɛ nipa no a wɔno no ɔte dwam a wɔno n'ani abere yi a wɔretɔn n'adeɛ no, wɔno deɛ ɔnim ara ne sɛ ebia ɔwɔ dwam hɔ no, ɔretie radio, deɛ na radiofoɔ ka de aboa no. Ɔmanhene, yɛnsɔre mmoa wɔn. Sɛ yɛansɔre a, ɔho, ɔmanhene, MPs no bɛyɛ yɛn saa. Hwɛ, wokɔ Benito hɔ a yɛreka yi a, saa mmerɛ yi, asɛm a yɛreka yi, obi arekɔde de asɛnde Benito, but rekɔde no sɛdeɛ yɛrekɔde no ara no, ɛnyɛ no doctored. Wokɔ ɛ, ɛ, Abuakwa ne ne mpɔtam ha sei yɛ no a, ɛfiri Akuropɔn mpo. Naano mehɛda kɔ Akuropɔn hospital, mehɛda wurawura mu wurawura mu kɔhwɛ adeɛ. Ɔma yɛkɔ dɛ kɔhwɛ adeɛ basaa. Wate aseɛ? Ɛfiri Akuropɔn runabout koraa fa Esan ase kaa te mu a, ɔma hene kaa no di gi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  saa kɔpem sɛ wɔde wo bɛfa Esan ase akɔfa OT hɔ. Baabi a wɔte sukuu no wɔ no, wɔn ahene awura mu hɔ saa ansa na wɔsan bɛsi Sofolai. Sɛ yɛ yɛ kɔ gigigigigigigi mo san ho woso. Sɛ wogyina nkyɛn koraa na wonte kaa no mu koraa wogyina nkyɛn no, ɔbɛn kaa no woso. Kaa no woso wo sɛ yaa gigigigigigigi saa. Efiri Akuropɔn run about ɛfa hɔ saa kɔsi saa sɛ baabi a. Kyɛ sɛ menim sɛdeɛ kwan no ɛna nyɛ kootaa nso ɔman hene. Nti wɔn sɛ cars no efiri Ahafo ba no. Cars no a ɛfiri Ahafo, Gɔɔ so ne ne mpɔtam nyinaa reba no, wɔduru Akuropɔn pɛ na wɔmane afa hɔ. Wɔduru Akuropɔn pɛ na wɔmane afa hɔ o, because sɛ ɛfiri Akuropɔn junction ɛba Sofola, Ɔmanhene, te sɛ anɔpa yi a wɔastate food for thought yi na wonya nnurui. Nti sɛ ebia obi a ɔyi so kaa. Ɛne nti sɛ ma mayɛ ancillary roads a, Nyɛ no ansɛ mobɛgu so na nka cars yi ɔmo a ɔmo kɔ mfɛnsi yi saa kwan no ɛ ɛ connect wo duru hɔ within seconds. Ɔman ɔmo baabi a ɔmo Na ɛyi wɔsi hɔ a. Kasaprɛko company limited no wɔ no ɛkɔ Yes, yes. ɔman he me so ɛkɔ Wobɛtumi adi ah. traffic Ɛna so ɔso saa. ɔdeɛ yi a yɛate park yɛato mfimfini bɛdua flowers. Ɛno nko ara koraa no fra ɛyi asase na ɛda Na mfimfini no saa koraa. kwan Ɛfiri baabi a wokɔ asɔre no ba no. Ɛnyɛ ɛnyɛ saa kwan no na ɔpem yɛsɛ Ɔna ɔmo mekɛn. ɔmo kɔ sra ɔpem so a ɔse ah na bakyɛ Ɛkwan yɛ dɛ mfimfini yi. Adɛn na ɛno ɛno mo de kaa kwan ho a sɛ nka ɛbɛboa o. Na dua flowers na yɛtumi yɛ kwan na yɛbɛtumi ayɛ no double three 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 lanes. Yɛgya yɛgya football pitch ato Na apia kɛntɛn ha yɛ apia kɛntɛn ha yɛ yi. Baabi a university ni wɔ no ɛkwan na ɛda mfimfini ɛso kyɛn kaa kwan na kaa nam so. What is that? Ɛso kyɛn kaa kwan na kaa nam so. Yɛ wɔ asɛm wɔ ne po. Reshuffle bɛba. Benito deɛ wɔ disappoint amanfoɔ ɛwɔ Abuakwa ne ne mpɔtam o. Reshuffle ni bɛ si alata yi. Sɛ no no. MPs no. Okay. No gyina he. Na wanhwere. Ahwere wɔ. Ah, sɛ special ma ahwere. Na na bɔ sɛ white. Wɔ deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ life wuyi life wɔ deɛ no ayɛ wɔ no constituency. Wuyi life wɔ. All right, let's do this. Today happens to be the birthday of Naa Sackey.